Yonie, a bomb pie. A concrony is the limonium and Arsia Cassia a mount. Odmaraka, Afian so, or the air call or the air bar. And then so a bit when him. As I said, the Mossam Sacasatrayan said a baby free ever corner, near Conwood to me. And that was it. I will use within him. Amen. And yeah, a better answer. And then also, in I buy young upon Cassian and him. If it's Nasam, na Adrian home. Maybe the guy can Yamyasam no hour. Deuteronomy chapter 18, verses 15 to 18. 15 to 18. Deuteronomy. Also, Odifu, I will free woman. I will free woman, you want to send me, and it will then, when you go upon a man or so. I'm a war. On a muntiano. Said the Ubisa, everybody, when you go upon or help a gabonus, I said. My men say, everybody, when you go upon the view. Now, I mean, who Jacka see you, na man. And everybody catch them and say, dear Wakano, I can't hear. Mamma Udif was Mamma or Munianum, so. Now, me the men some bessenum. Now, what can dear Meshe Nunina actually won? Amen. Second Kai 51 1 cry and was say, on a moon tiano. The assembly said, listen to him, tiano. And as some I best say, in I didn't one. Israel for a time one, already you almost free museum, as I saw not one more banner. Nangupon, I said, a video, Obishia Munina, no Casachi Womo. Tinanya some Ketuakran, a Gaboka Sia Pa, the Omanina Bishiao. No ready percent, who in who's true. A Ura woman, and to Oma tender pa, a gradani, a year more pa to say mumu. Ne asasa wo so ni ewisie kumo ni eja egre pa je se omo hu bi da ayere mo tete ya na je se obi ani so echi no ibi Mose kura no wo Nyankopon bofo kura no a odi wo monim no o kan se osuro ono kura ji to mo se ade na ehu pa tiza fo osuro ye na omo yem hye wo mo makoma tui na omo ka kire Mose se Mose fi na ekwa de esiro ko tie be ka kire ye e man ni Nyankopon nkasa bio ti wo ko tie a the obeti bia na babo ya mane ne empese be hu saa eja kasie sei ne yawu ana wade ka che Moses say the o man aka no o maka ne yie pa o maka sa yie o maka sa nimdie mu pa ne nyansa so mema odifuo bi so mama wo awote sewo Moses no a hasin so achi ye beka ho asem na me de masem ebe hye nanum na waka de masɛ no nyinaa akyerɛ mo na ebe ba sɛ obi a wontie mensɛm a obeka ne midin mu no me na mehwɛ ne wɔ hɔ ɛno na yɛ ka ho asɛm sɛ ɔsɛ ɔno na muntie no mumie nyinaa nka sɛ ɔno na muntie no ɔno na muntie no ti yɛsi asɛm ne sɛ tie no listen mo nyinaa sɛ listen to na tie no yiri ka ne hu sɛ Nyankopɔn sɛ ɔma odiyifo bi so ɛde sɛ Moses ama wɔ mo sɛ deɛ medical akyerɛ mu no a na ɔno na Awurade sɛ ɔma ne nyinaa entie no ɛyɛ sɛ ɔso wɔde n'asɛm bɛhyɛ n'anum ɔma yɛ no nso ɔde n'asɛm bɛhyɛ n'anum na ne hu sɛ ɛnɛ no yɛn kɔɔ bebree na ne hu sɛ nipa a yɛatwerɛ ne ho asɛm a wɔasɛ no wɔn na wɔnyame asɛm ɛna Onyankopɔn nso ɔde n'asɛm ɛbɛhyɛ n'anum ɛyɛ sɛ wɔn deɛ ɛyɛ nneɛma mmienu baa na yɛhwɛ muntie no na afei yɛsua biribi afi mu paa yie paa saa odiyifoɔ yi a ɔbɛ wiase a Awurade ahyɛ sɛ yɛntie no no na ɛyɛ yɛn Awurade Yesu Kristo ho asɛm na wɔwɔka ɔno na ɔbɛ wiase na wabɛgyina wɔn so Nyankopɔn asɛm na afei yɛtie no na no yɛhwɛ ne van sɛ bi a ɔbaa no bi a ɔbaa honam mu na ɔkasa na nkurɔfoɔ nso ɛtie no anaasɛ ɛnyɛ ɔno nko ho asɛm na ebi a yɛbɛka na ebenya dusua bebree no ara nso afiri mu nti yɛhwɛ no nso paa yie paa asɛ adeɛ baako ehia paa ne sɛ deɛ nti a yɛbɛtie no ne sɛ Nyankopɔn na ahyɛ sɛ yɛntie no ntra mohwɛ no nso paa odiyifoɔ na ɔbɛ wiase no deɛ nti a yɛbɛtie no ne sɛ Onyankopɔn na ahyɛ Nyankopɔn akɔmande sɛ yɛntie no nti we listen to him because we are commanded by God to do so.
That is the primary aim or purpose. Botae kasiye pa primary aim. Just a botae kasiye pa ehia pa kasiya. Yadi etie no ne se. Onyankopɔn na ahyɛhyɛ. Wahyɛ yɛn sɛ yɛntie no nti ɛna yɛtie no. Mfa nhyɛ mo adwene pa o na ha hia pa. Sɛ botae kasiye pa ehia. Na di kan pa ne se. Yɛde tie saa owura ya ɔbɛ wiase no. Nyankopɔn na se yɛntie no ntia ɛna yɛtie no. Ha yɛ ɔka obedience ana obedience. Sitie ho asɛm na wɔka. Sɛ ɔba mo ntie no. Na ɔbɛka kyerɛ mu bia na mo ntie no. Nti ɛyɛ ɔda bi ɛna Nyankopɔn ɛde ma ɔmo a ɔmo ni bebie owura na ɔba no odiifo na ɔbɛ wiase no. Ɔmo ni bebie wɔ no ho no. Yɛbɛma ɔmo ɔda bi sɛ ɔmo ntie no. Na ha sei no die wo mo no sɛ adwene a yɛde tie no ne sɛ Nyankopɔn na sɛ yɛntie no nti na yɛtie no. Yɛsɛ adwene a owura yi ɔba a yɛn de betie no no ana na chidifo de betie no na adwene a ɔmo de betie no ne sɛ Nyankopɔn na sɛ ɔmo ntie no nti ɛna ɔmo tie no. Momfa nhyɛ mo adwene momfa nhyɛ adwene mu nothing else. Bibi furo bia hɛda ɛnka ho papa. Mo hɛ no nso Nyankopɔn ɛna sɛ yɛntie no nti ɛna yɛbetie no nti sɛ yɛde adwene furo bia etie no a apart from sɛ de Onyankopɔn aka no yɛbɛtumi ayera adwene bi yɛde betie no bia na sɛ ankogina sɛ Nyankopɔn na se me ntie no nti na metie no a yɛbɛtumi ayera. Nti ɔmo the greatest tax pa ana order a yɛsɛ yɛtumi hyɛ nneɛma paa kɛseɛ a ɛyɛ botaeɛ a ɔmo de bɛsi wɔn no nso paa kɛseɛ paa no yɛsɛ ne nyinaa no maakogina sɛn ebio Nyankopɔn na sɛ wotie no nti na wotie no adwene a ne betie no no obotae kɛseɛ paa ɛno no di ka paa no sisi die tie no a ne je sɛ Nyankopɔn na sɛ yɛntie no nti na yɛtie no yɛmfa nhyɛ adwene mu onyame asɛm a yɛbɛba yɛn nkyɛn nyinaa ne ɛde Nyankopɔn asɛm yɛ adwuma nyinaa no Nyankopɔn na hyɛ yɛn sɛ yɛmfa no asɛm nyɛ adwuma nti na mɛyɛde yɛ adwuma no. Nyankopɔn na sɛ yɛnya akorɔ no nti na mɛyɛde akorɔ no. Nyankopɔn na sɛ yɛnya awaresa yɛ nti na mɛyɛ nsa awadeɛ no. Ɛyɛ Nyankopɔn na sɛ yɛnkɔ communion nti na mɛyɛkɔ communion no. Onyankopɔn na sɛ yɛmmɔ bra pa nti na mɛyɛbɔ bra pa no. Mɛhɛ no nso nti biribi wɔ deɛ na ɛyɛ Nyankopɔn na ɛhyɛ yɛn yɛne ane yɛyɛ deɛ a mmom yɛmfa nkɔ so Nyankopɔn. Nti yɛhunu sɛ ase no yɛbɛtie no ɛnyɛ sɛ bi a biribi furo bi ka ho biribi furo bi kra ka ho a ɛno yɛ secondary matter. But the primary meaning pa na sɛ the primary purpose pa de tie no pa kɛseɛ ne sɛ Nyankopɔn sɛ yɛntie no nti ɛnyɛ sɛ bi a yɛtie no ebisɛ bi a ɔba a ɔyɛ nipa papa nti na yɛtie no. Mo yɛ no nso sɛ Awurade bi a ɔba a ana nipa no a yɛka ne ho asɛm sɛ yɛbɛtie no no ebi a ɔyɛ nipa papa ɔyɛ very humble person ɔyɛ nipa bi a ɔbrɛ ne ho ase paa yie paa ɛno nti na yɛtie no. Mo yɛ no nso ɔba a yɛbɛhu qualities bi wɔ no ho good qualities bebree paa ɛna yɛbɛhu wɔ no ho ba ɛnyɛ no na yɛhwɛ de yɛtie no ɛnyɛ no paa na yɛhwɛ de yɛtie no o. Mo yɛ no nso sɛ bi a ɔyɛ nipa bi a obu adeɛ very respectful person sɛ ebi a ehu nipa no a nso nipa no obu adeɛ paa na ɔdwo na afei nso ebi a meka sɛ nso ɔyɛ approachable person ɔyɛ nipa bi a wotumi twe bɛn no ma ne yɛ yie sɛ ɔnyɛ nipa a ebi a obi a ɔkɔ ne nkyɛn a ɔbɛbrɛ paa na sɛ ɔyɛ approachable person ba nyɛ sɛ bi a ɔyɛ approachable person nti na yɛtie no ne no nko nti na yɛtie no momfa nhyɛ mo adwene mu sɛ ebi a ɔwɔ tema ɛne ahumɔborɔ ɛma nipa anaa ebi a ɔyɛ paa ɔwɔ dɔ ɛna ɛno nti na ma yɛtie no anaa sɛ ebi a ɔpɛ nipa sɛm owura na odiyifoɔ no a ɔbɛ wiase no ɔpɛ nipa sɛm paa ɛno nti na ma yɛtwe abɛɛ no anaa ebi a ɔwɔ adwene papa ɔkɔ ne nkyɛn a obɛtumi ama adwene ne nyansa obɛtumi de abɔ ɔbra ɛno nti na yɛbɛtie no mo yɛ no nso ɛnyɛ primary aim no nyɛ botae kɛseɛ paa no na yɛahwɛ ne yɛnyɛ sɛ bi a meka sɛ ɔyɛ kronkron osuro nyame paa nyamesuro wɔ ne mu paa hu no ɔhu sɛ ɔyɛ nipa bi a ɔka no korɛ nyamesuro wɔ ne mu paa ɛno nti na yɛtie no woyɛ saa ɛneɛ ne nyinaa yɛ deɛ but ɛnyɛ no nti na yɛtie no yɛse ne nyinaa yɛ ne suban papa
obeda na die tie wotena ni manipa ene pa opa nipa sem ni nyina e de ebehu wono ho de ba nya no pa ne botae a ye de tie no se kwa ene ne botae de a ye be feli onyame asem onyankopɔn nipa bi oba wi ase bia no nyame bo ameka ebe kan nyina bom ni ahwe ene de ye yi we asi wo ni atene ma bia ase won se odifo na oba wi ase no enye ne dwo enye na ho brase enye ne do enye pa opa nipa nti ana oya approachable oka no kore ene nti na ye betie no ye tie no nyangopɔn se ye ntie no nti na ye tie no asa amen yaka bia qualities di ebehu onu bia ye ba ni nyina ye secondary matter the main issue pa na say the main issue pa na say mum ye nyina yanka nyangopɔn se ebio nyangopɔn se eni nti na wotu nyangopɔn me na wotu menwo se nyangopɔn watu nyangopɔn kase no emra nti endi lan se bia any good reason bia nipa bia di tie no bia apart from say nyankopɔn se yentie na mi tie no bia no enso ya no be feel test no wo be feel o apart from say nyankopɔn na se odifo na wo ba no wo se muntie no ono na muntie no tie e betie no me de nsem bi ma no eni se nyankopɔn na aka se wo tie no nyankopɔn na se dido achi na ma wo dido achie onyankopɔn na se ma ye nyaaya ho ye ho nhia mu ntina ye nyaaye ne mo nya se bi ye ba ha se ya ni gie bi wo ha ana e bi ade bi wo ha se ntina mi ye ba ana ye ni nka ne abetena se bi saa da bi ye tie no ye se wo de secondary one no na e tie no di a enso be no wo pa se na so be feel mu nyina wa feel kura wi kura you fail we fail test no bi se ba saa no a enye se nyangopɔn se tie na wo tie no a ehu ni ahopo ana esura a wo di betie no ebesa nemo order be from above higher authority bi ana ama order ana ama command ana instruct wo se tie no enu na wo tie no de a ehu ni suo no be kwaso atena hoda bia nemo se oye openipa na nemo te enu na ye tie no de a ebedu bebi no ehu ni suo ebefiri wa kwa mu na no nso de ne yesa ne yesa ye de na ene na eyekentama nti ye tie no nti mi tie no nyangopɔn se mi ntie no nti na mi tie no eba sa test na wa pass ni pass na pass pass test no amen very good mo se mbasa pass test no aha di yes o be sa pass test na dia the main purpose na say nti ye tie no nti no yes erade na aka se tie no eni na wo ya sa dia ene suro ne batena hoda bia ehu ne batena hoda bia ayemehye ne batena hoda bia so nyangopɔn se dɔ no abɛdɔ no onyankopɔn se bra ho asɛm na wabra ho asɛm na efiri above the most high god no ɛna ama wo saa command no ɛna onyankopɔn na ama command ne de a na nyangopɔn enum asam so na wo gina atie no de a ɛne ɛsen sɔre no obɛpaase ne ehu no ɛbɛtena ho ne mo sɛ nyangopɔn se mi ntie na mi tie no na sɛ ɛyampa sɛ ɛnyɛ wɔn na wɔde ka saa na ɛyampa sɛ efiri makoma mu ewo mi mogya mu onyame ansam na ɛsɛ ɛwɔ ye mogya mu sɛ bibi wɔ mogya na no mogya di afra ɛden pa sɛ ebeyi afiri wo mu te mo hia na nso pa ye pa di yɛse yebetie no ebi sɛ nyangopɔn se yentie no ntrane mo sɛ ɛkɔyɛ ya no fafade a ɛne ɛbɛyera ne sɛ anya ya no fafa nko anso de ya ne yɛ nyera da biara da amen yɛse ɛba saa no a nyangopɔn na se muntie no yaba sɔre ye ti na mi asemi onyankopɔn na se bra ntina wo ba ti ekwa na o me ahia obekɔ se oba ha no o chie omi no ojesu a emfa ho obi anya so emfa ho wo yare no obehwe wo emfa ho ebehwe so emfa ho je nyangopɔn se ye de wo ye na wo ye eni wo hwe banku hwe nifa ebi se nyangopɔn se na wo di akire ne mo se ankɔ ye nyangopɔn se de a ebeduru mebi no sinti bia beba me hia no so pa ye pa na se nyangopɔn se tie no enti na wotie no de a ene ne nyangopɔn danse achi na wodie you follow the testimony of God nyangopɔn se muntie no sa odifo no a obeba na maka ne ho asɛm akyerɛ mo no muntie no ne se nyangopɔn na adi ne ho danse akyerɛ ene kɔba no saa de a na onyangopɔn danse achi na wodie na onyangopɔn danse nso ɛyɛ no kora
na nya se be no kwere nko a no kwere pi very sure the testimony of God is very sure, not only sure, I am very sure. Onyankopon adanse nyankopon edi adanse efa bibi ho kire wo a na wudi sa adanse na chi a nyankopon adanse etimi woda bia nti yese yedi odifo na oba na chi se yedi na chi dia na ho adanse chi na wudie yese nye dipa adanse bi owu ne nipa bi se ne mo nyankopon adanse ne yese wudi nyankopon adanse chi ana nyankopon adanse nso de eye no kreda bia ne etimi woda bia wo kan Psalm 93 verse 5. Psalm 93 verse. What dance ye no krepi. Kronkron na fata wo fie Awurade na something nyina. Wose Awurade. What dance ye de no krepi. Say ye adverb no krepi ho a eye yie. Wose what dance ye no krepi Yes, e ka se Nyankopon dance ye no kra. Ente sa na. Na wasade sa na wasade pi so aka ho. Nyankopon de so Nyankopon kasa ma kire so Nyankopon asam ba ye nkyai ni amfa ehu ni suro ni Onyankopon asam achi a ehu papa wose na kronkron ye na efata wo fie Nyankopon fie de kronkron ye na efata Awurade fie abre bia sana waka wose your testimonies are very sure sana Awurade asam eka ye Nyankopon na esetie no na wotie no de a ene yese ehu bi we ho ma obiri bia ndi se afedi se ekoba na se utie no ne hu bi wo ho a Nyankopon asetie no afi utie ne se hu bi wo de a ene e cheke woni Nyankopon mo connection no na connection na break ko se Nyankopon dance ye no kore na Nyankopon asetie no message ye ri a kire ye no kore Onyankopon di hu dance ya kire wo na se wudi a kire na se ehu bi ni suro bi wo de a ene e check o connection no bi se nipa no a udi na chi ne de no na e hya wo se di chi won hyew na eyeruade Nyankopon na e hya wo ye no nso Nyankopon se aduane a wudie no poison bi anim ma wo suro se ada e na poison wom na se Nyankopon na wo da oto no se ye da oto Nyankopon wo da oto Nyankopon so wo bewu na se Nyankopon se aduane no poison nim na dia Nyankopon dance ye chi na wu gina so adi aduane no Nyankopon atam so ye no korem Nyankopon ama ho kwaya meka Nyankopon dance ye ho asama kire mo pa Nyankopon dance ye no kore pa amen yese se wudi Nyankopon dance ye chi a onyera da cause dance ye no Nyankopon dance ye no eyade bi a no kore pa ti se Nyankopon asama ye se edi akire obraba ye ebo Awurade asama e hye obi bia mu no so edi akire wo no kore mu a ebebo aye pa ndi odifo na wo ba no ene one ebehye wo mo se muntie me memo Nyankopon dance na ombedi akire e order bi na de mema wo mo ti ha se order mba akọ na nyame boy kan wa se emu bi ehyem ti ye he no nso se ye nka Nyankopon asam kra no wo Matthew 17:1-5 wa e de no be ka ho ne asam ni nyamfiri Deuteronomy ho e da so Deuteronomy ho na ne mfa we enka ho se mbe kan ya emre Awurade Yesu call mountains na ofa Peter ni John no kan ho ne James no mo ko bom paye no Moses ni Elijah pie ho na asem bi si o me yanka wa kakra bi e was na enansia chi Matthew 17:1-5 na enansia chi no Yesu fa Petro ene Yakubu ene ni nua Yohane de won ko be potentin be so fa ba bi na osakira wo anim na nanim ahyira nse owia na ntade ye fitaa se han na hwe Moses ni Elia yi won ho adi akire no ene ne kasae ena Petro ka kire Yesu se Awurade eyese yetena ha de ha ba ye de se wo pa me boss sem yensa wo de ba akọ Moses de ba akọ Elia de ba akọ na ogusore kasa no hwe mununkum hyensen bi mekata won so na hwe eni bi firi mununkum ka se oyini me doba a osomani muntie no praise him very good o say to omu nyina na Elijah be pie ho Elijah nim nie Moses nso nim nie enza ho de otimi se apa bene pa na pie ho akasefo pa bene mpa kase na pie ho na ehwa na Peter say Awurade nka ne eyese yetena ha yentena say yentena ha ya na mebo asesem yensa mebo obaye nso so wo de ba akọ nse onya adwene se ebetena ase dia se ne o se onya asesem mi so tena mu
Ninya say radi better na say na no ane di anu aka say better na say ne yete wo saa. Ebe ye saa. Enti ehwa na omo kasa no ana mununkum bi bekata ho nyina cloud bi bekata ho mo so. Na radi ni munyam so sira ye. Ana ani bi firi ani bi kan say wo yi ni me doba a osomani muntia no. Ti omo na Peter no ona fo nyina butubutu omo no mani butubutu na fa omo suro. Ti omo pagya omo no na say Moses ni Elijah nyina na omo ko na Kristo nko ana na gina ho. Amen. O se wo yi ni me doba a osomani muntie no. Eni say Nyankopɔn se muntie no a wodi ene say ohitie no na wodi ene say wutie no wo se me doba no. Enti wutie ne say Nyankopɔn doba. Wuntie ne say Nyankopɔn tamfo. Wuntie ne say bibi mfuro bia na o se oyame doba na osome mani. Enti obi ono Nyankopɔn adi ni wadanse ya say osomani. Te say me dia me di no tum. Enti mudi na chia ehu bia ni ho. Soro bia no muntie no. Ha say Nyankopɔn adanse na e wo say omudi di achi adwene a omudi ebedi Yesu achi ne say Nyankopɔn na say omunya de ba mu nyina omuntie no ti asem bi o meka no say den say mere say asem no emu odin pa asem no anwono asem no mu oya pa nanso so omubenya adwene na omudi betie no ne say Nyankopɔn say yentie no bibia mu in everything yen no nso eno nti na wo say ometie no dia na say obi a wo tie no de na nya say wure betimi afi obi a wo tie no say obi a wo tie no Nyankopɔn di ni wadanse say tie no na wure afi no enye possible say possible obi na bra bom dia na ni panya na be possible mo bra bom ebade se ye ntie no enam say ebade se ye ntie no nti no na say de tie bia no de ekwan ye be fa so ebetie no nyina no ebetimi arane wo ye ni ankasa ya adwene mu say wotie no a ade ba ko mo no say wotie no a odifo na wo ba wi ase no esoma mo aba mu yi enkyerɛkyerɛ mo aba di akyire yi Onyankopɔn sɛ saa wade enye se enya aka emfa obi ho asɛm emfa nhyɛ wakoma mu a wodi saa asɛm no so wotie saa asɛm no Nyankopɔn ne watie no eni so omutie no a Nyankopɔn ne omutie no so omuntie no a Nyankopɔn ne omuntie no mumye no nso sɛ omuntie no a Nyankopɔn ne omuntie no. If you obey him, you obey God, and if you disobey him, you disobey God. Sɛ wotie no wo ya soma no na wo bra wo ho asɛma no a Onyankopɔn ne wa bra wo ho asɛma no Onyankopɔn ne watie no ɛyɛ no nso pa yie pa sɛ yɛsɛ wantie no a ho na wontie no asafo na wotie no nso ho na watie no Onyankopɔn ne watie nti yɛmfa nhyɛ adwene sɛ yɛbetie no sɛ yɛntie no Onyankopɔn ne yɛntie no nti yɛhɛ no nso bebree pa ɛna sɛ obi ka sɛ odiyifo na wɔbɛ wi ase no yɛsɛ wɔbɛ wi ase a nipa nyinaa Nyankopɔn akɔmande no ma nso yen sɛ muntie no na Nyankopɔn danse na yɛbɛdi akyerɛ tie no no so obi fan fort wɔ no ho de Nyankopɔn no fan fort wɔ no ho so obi fan fort bi sɛ wo ho bibi anya bi wɔ no ho na fort bi wɔ no ho a ɛyɛ Nyankopɔn na fan fort wɔ no ho wa ni Nyankopɔn danse na ntom ntira sɛ wɔyɛ ni na kyerɛ Nyankopɔn si di akyerɛ di a wobɛma devil no kwan bɔnsam bɛwura hɔ Demo sɛ wotie ne Nyankopɔn na sitie no dia ɛbɛyɛ den pa sɛ ɔbɔnsam betuma nya kwa wɔ ho ɛbɛyɛ den pa amen yes sɛ nipa no Nyankopɔn ɛsɛ wɔ so mani a obi wɔ so Nyankopɔn ni wo na wɔn so wani a na wɔ big problem pa obi a wɔ so Nyankopɔn ni wɔn so wo wani dia wo problem dia ɛkyɛ ekure yi ɛde sɛ yɛdi kure yi nyinaa ɛso awo nemum yɛsɛ etie no sɛ wɔntie no Nyankopɔn na wato ne mmara tiye no nso pa nti pese yɛtwe mo adwene zuwa no sɛ de primary aim pa ne sɛ munya de primary aim pa ne sɛ ansa na secondary number meboa and then say the main purpose no ho ti ya mix target no tax no ti ya mix pedia na God given tax no dia maye no si yentimi an for fail order na Nyankopɔn dia maye no yentimi an for fail dia we would die yebewu na yebewu nso ampa yemo say timi for fail dia and then say yenwu tie no Nyankopɔn say yentie no ansa na didi wo nyina ba oh Calvary no a very humble person Moses a very very humble person ojo pa Moses wo nipa bi obu ade oyɛ pa nyanso Nyankopɔn ba ne ba ya na odifo na wo ba wi ase no enye na ho brasie nti na ebetie no so na ho brasie na etie no dia then one day you will be in trouble
Ni mo Nyankopɔn na se tie no de a forever. Obekɔ so wa tie no. Amen. Very good. Yeah, example ba akoso e Bible nyina e de ka ho. Yesiesie mo akoma na mo adwene. So de ba ya mo nse mitie no. Nyankopɔn na se mintie no nti asa opa asa nso hwe no. Nothing else. Mitie no. Nyankopɔn na se mintie no nti na mitie no. Nyankopɔn se na me mpa na me bɔ mpae. Nyankopɔn se wo ya de ama mi ni wachi nta wo mi ni wachi. Nyankopɔn na se mi ni wachi ntra. Na se wo di Nyankopɔn se na edi na se wo di Nyankopɔn asama so pa. Na Matthew 23:1-4. Matthew 23:1-4 mo kai me bi radio Jesus say Pharisee for no scribes no atwerɛfo no wɔn mo tena Moses akonya so, the great chair, the seat of Moses. Moses akonya na wɔn atena so de ɔmɛka kyerɛ mu bia monyo nyenka awansa ɛna Yesu ka kyerɛ nkrɔfo akuokom na suafo no sɛ Moses akonya so ɛna atwerɛfo ne Pharisee fo atena enti de ɔbɛsɛ mo sɛ muni so nyina muni so na monye na onwuma de monye ibisi wɔka nanso wɔnyɛ na wɔkyekere ene so aduduo eto mepa metere so na wɔn de wɔn bɛsɛ wɔde wɔn nsa ɛka afeesi mo hu Yesu na ɛma nso asin no tam onya mfa na asafo ne nsi wɔ no ɛna ɔka kyerɛ nkɔfo akoko be sɛ yesei no Moses akonya so akonya kɛse paa so ɛna Pharisee no wɔn mo tena ɛndi de wɔn mɛka kyerɛ mu bia no monyo but omunyuma de mamu ni akire ebisa omuka na omunyo Awurade asɛm no asɛm efiri onyinkase bi nkyɛn na aba onimonyamfo bi na akasa de heaven wura na akasa no wɔ sɛ montie de wɔn bɛka bia montie wɔ mo nanso omunyuma de mamunyo obese na me de me obi ɔka wɔnyo de asɛm na me ntie no ɔno ka sɛ yɛ mɔkoro no ɔbɔkoro no ebe na mathematie saa nipa we ono say ye modwaman so obodwaman. How can I listen to this such person? Everybody says one tie no a wona woyɛ bɔne atie everybody o. Wo se me modwaman de e modwaman ne no kora. Eni wo se ye modwaman no. Wo se muntie no. Wo se me na mintie de a ɛyɛ Yesu nsoro hye na wuntie. Asafo mo tie ase. Enkofo no nya. Omo kan so omo nyo. Omo ka pa Pharisee ni o ka twa sansa nom nye so ono nom nsa. Obeka kire o se muntua atade ontua bi de obeka bi a wonyo nenso asem okan ne no kore de se moko ba bi na munye late obi ka kire o se time na so nenso no kwa wonyare wo se wonyare enti okan ne memfa asem oka kire onya no kore no ka kire wo eno kore no ka kire no fa emo ehwe de ono na bra ba watimu no wo se na me se ono kwa wonyare na ka je me se time na so nti memfa ebre no so entia wo everybody say Pharisee for no kan no so omonyo nanso me Awurade a mutie me no me se monhwe wo munyuma no monhwe wo mo ne ye mo de montie o mo de o mo kire ha bi nkwan ne mo ekwan no de o mo nkasa de o mo mfo mo na nsisu bi o mo kwaye somebody bi a e ma direction a e kire se ha bi nkwan nie ti o mo direction bi a o mo de ma mo bi a no munni so o se me de obi a o kan se ma wonyo de me de mintie. Who are you? E ba sa no aye se hwan wato ne mra enti se Pharisee ni ne ka sem bi na ye no kore okotu mo sem mra bi ena kan na ye no kore na wo de wo so wo mfanya dwuma a Awurade da na obetena se na obetena so agufo ono okotu asem na ni quotation ye no kore ti ni quotation okotu ye de so na ono de ehwe ne nsua no because omo abrabo no omo ne ye no en correspond with message ne kura wo no e wo se ye manya ngopa asem wo e wo ye nse ye nche no ye na ye tie nyamnya asem no your message, you know, any your life, no, as it may correspond. Amen. Praise Him. Omisa, omuti ebanya den die. Nanso, ena me say, Awurade asem ni, esa esa uti. Omuti enya den. Me won se nsa nya so wo we nsa. Yesu say, ebodi nsa na wo we fa na ba him. Na wuja nsa we. Wo se me na me obi o kan sama onyo de me na mintie no. Ese ba sa, ho na wuntie na asem wa. Yes, ti hona meta mo metwe mo adwene kro anya se enipa no o what adwene kro nipa no so dia obey mistake ne mo yen adwene nsi dia wo se tie no no so enti wo bakro no kro no so ja akro no nga se wono na se o mo kan se o mo ni so na me de nipa o kan se ma wonyo de se o kan se ma me de minti o won so na onya so odemfo Yesu no a wo no ha bi wura no dia temu de obabu wi ase a chen no wo se tie no na wan tie no a Sama no onyamfa na safo ne nsi ho enti o ka sa amen.
mom yɛn hwɛ ne bi yie paa nti sɛ yɛntie na se ɛba saa Awurade Yesu ɛna yɛayɛ asoɔden atia no to ɔmo ka no correct sɛ ma yɛsɛ ɔmfa nyɛ adwuma na ɔmfa nyɛ adwuma so ɔka no correct sɛ ma na ɔno wan ne su a wɔamfa nyɛ adwuma ɔnkɔ hɛ nti Yesu sɛ muntie ɔmo asɛm ma mo hwɛ deɛ ɔmo yɛ nyɛ saa na ɔka kyerɛ wɔ ti atemu ya nkɔ Nyankopɔn anim a nyame bebu fo sɛ man ka nkyerɛ sɛ muntie deɛ ɔmo ka na mo hwɛ deɛ ɔmo yɛ na afei na sɛ Awurade ne ɔmo tie na yɛ meden paa because nya mani tua paa sɛ yɛsɛ dwan mo nyɛ no ɔba akɔhyɛ dɛ no asa aba kan sɛ dwan mo nyɛ no sɛ dwan mo nyɛ na ɛnyɛ nyame asɛm a ɔka no wɔnya wo deɛ yɛ amen na yɛn hwɛ nti ha sei no Awurade nipa no a wɔba no ɔba wiase no yɛsɛ yɛbɛtie no because we are the servant of the Most High God. Onya osoro so Nyankopɔn pa akoa no no. Ɛna wo enti emfa ho enye ne bra ho ne yɛhwɛ. Enye sɛ Awurade bɔbɔ no Awurade mo bra bɔ ne. Nim enye ne bra ho ne yɛhwɛ. Ene sɛ na bra bɔ ɛho ti o ana de na bra bɔ bɛyɛ bia ne de enye yɛn na asɛm a. Mo me hɛ no nsu. Wo de Nyankopɔn se tie no ntina wo tie no. Ba mo me mfa nsia adwene sɛ Awurade de bɔbɔ bra pa. Nanso enye ne bra pa ntina wo tie no. Sɛ bɔbɔ bra pa o de ordinary bra baba ye bia na de enye wo asɛm a enye no nso ni mo ɔse tie no ɛde sɛ owura bia na otu kwan na wɔde ne ba ɛma na ba wa sɛ ɔnhwɛ no ɛna ɔma no order ɔma no instruction sɛ mekɔ akɔde hwɛ no so ɛmfa wo nsa nka no enidi na tem emu na ne tie de obɛyɛ bia no ɛnkasa ntia no de obɛyɛ bia no de obɛyɛ bia nyɛ wasɛm a wo de ana sɛ korɔkorɔ no mena dia nini enu ano ena ode camera hyehyɛ hɔ ne fie onyina na ɔkɔɔyɛ na ɔkɔɔyɛ no a ena afi akodai so ɔno na tie ɛhɔ na enkwan a ɔmo ne bɛyɛ aduane adi ho na akora ne na akɔbɔ na afi waka to agu wɔsi wa na nim bi odigina hɔ hwɛ na nim bi odigina hɔ ɔto mmara no ɔnto mmara yɛsɛ de ɔbɛyɛ bia ma ɔnyɛ dɛ bɛyɛ enkasa ni akyire afi sika a ɔde bɛkɔ dwom nkora no sɛ sidi sɛ ɔyɛ no ɔten no asum na kɔ no wonim nyansa yɛsɛ nka sɛ bia nkyerɛ no yɛsɛ korɔkorɔ no enika ɛdeɛ bɛɛ paa na wɔsan nkɔ yɛ owura na ma no nsoro si owura no ba sɛ owura no ba ɔbɛyi camera no a na wɔhwɛ a camera no bɛkyɛ ne biribiara wo na ɛkyerɛ no a na sɛ wowu ntie ma asɛm manka nkyerɛ wɔ sa akɔdaa yi korɔkorɔ no ɛnini natam waahwɛ wasi mu na ne kyie na wɔbu na ne kyie mekɔ minima ne kyie bu nkam bu kyerɛ mo sani si bu ne kyie me heda nim bu amen ho na babu bi a kyerɛ me amen because ani kyie no ɛmaa ne bitimi bu ne kyie paa obetimi abu ne kyie paa so mehwɛ sɛ metimi asua ne ya amen and wasi ma emu na ne kyie na kɔna na bɛgyina no wan na ne kyie bi ani bi ɔde bɛhwɛ no kamera ne bɛhwɛ so no ɔhwɛ so on sa so yɛ kan wanti enti ka de ɛwɔ sɛ nipa ne yɛ ne sɛ ɔkorɔkorɔ akɔdaa no onya akɔdaa no ho abɔkyerɛ no onya ne ho akoma ebi sɛ de wɔyɛ bia ɛnyɛ wasɛm a wo de ɛnkwa no ahwi ato agu sɛ TV no kora nso wafa baa wɔde akɔbɔ so ama screen no kora nso apa akɔdaa bɛɛ nie akɔdaa kora bɛɛ nie wɔso wɔde no yɛka sɛ mkyena wo ntie o masa ne nso hyɛ wabusu ɛyɛ hu ewiase yɛ wɔ mu yi so nyame amoa ne a heaven ne baba de no nso ne kro no bɛyɛ di o because Nyankopɔn ma yɛ instruction bebree yɛ ne nipa ntam ne bɛbi wɔn nsi adi akyire enipa bi wɔn fɔm wɔn asɛm nhyɛ yakoma mu yɛ ni wɔn mu akyi yɛ mfi wɔn mo na nso yɛ fi wɔn mo yɛ de sakoma no mu ne yɛ de ahyɛm ne anɔ ne wɔn mo ne kyia aka ne kra wɔn kra tumi te ndasuo bi mo balance sɛ ɔte bi ne ɔkɔ ne baabi praise him mo yɛ hwɛ yie ti owura no ba obeyi na ya na sɛ nka ɔba na kwana ne kan nkwan ne gu yɛ na otete sika ne mu na ɔkorɔkorɔ oh onso na asena botre ene no dwo a agya efiewura ne bayi na yo wo abotre pa wotie masem wotie mumie ntie Awurade asem amen amen enti bibi wo ho a ade anya ya asem no Onyankopɔn se tie nipa no emfa wo no na bra bɔbɛyɛ enye wo asem a menka se nipa na bɔbɔ bra bɔ ne o nanso enye ne bra ho ne yɛhwɛ tie no sɛ ne bra ho dia ehu pa enye very very careful pa ye pa e be so owura ne ba oyi ya ana mo mpele saa enti mum ye ni di atemu mum ye mfa nkofo nsam nse ya akoma mu na camera nda ye so hwɛ saa ɛda no bi ɛda no ɛno nso
Me hwe kakra bi so Mark chapter 14 13 to 14 so mo kai a Yesu soma na suafo mienu se o nko prepare ba bi ma no na oho no besa ko di twam emfa so me yema am so asoro fo mo te ase ne nye se eye bibi wo ho a enye wo nipa ntam asem ade a enye wo nipa ntam asem emmam me ha no nso ya hia no nso ne ya mfa ya wura Nyankopɔn mu a wo ka ba ba menka wo kakra wo se na osoma na suafo mu mienu na wo se won se mo nko kuro no mu na onipa bi a wo so ahina be hia mo muni na chi na faako a obehye no mo nse efiri wa na se kyerɛkyerɛfo no se ahina ahodan a me masuafo be di twam no wo muni na chi ase ni enye Awurade asɛm ana Yesu se mo kɔ mesoma mo na mo kɔ kuro no mu a o ba kɔto onipa bi wɔ kuro no mu mo hia no wo so ahina bi port bi ensuo wom muni na chi na ɔde mekɔ fie bi mu na ɛhɔ na me ne masuafo nyinaa yenya ba kɔ di twam no ɛyɛ Awurade asɛm no ɔde ama wɔn mu na asɛm akyi na wɔn korɔ ti wɔn kɔ no mo kɔ hia nipa no na nipa no wɔn hia no ana ɔsɔ mo di na chie sɛ o delay o sɛ wɔn fa hi o muni na chi mo hwɛ yie wɔn ankasa mo kɔ busa na question o ɛna mo kɔ busa na question sentiment fie na mo ti ma ahodan bi wɔ hɔ ana ahodan bi kura hɔ kura nso eferu ano kura obi abɛgye sɛ pastor bɛyɛ kura no ɛhɔ na ɔba bɛtena ahwe a ɔmo nsa mo akyi mo ti asɛm no yie die asɛm no mko busa no question mu ɛna de ma wo mo no na fa kwa sɛ o ne fi no kura watu kwai won kura woni hɔ otu kwai kura na nya sɛ mo kɔ pa de bɛn mo na mo kɔ pa me ho asɛm akɔ busa o di wasoma mo anka nkyerɛ mo sɛ mo kɔ busa saa nsɛm no mo ni na chi sɛ mo na mo wadwene ni nyansa edwuma bi anipa sɛ obu hu nyansa ni bebree pa na wo ta ahyia obi wo hu nyansa ni bia na wo ta ahyia wo sɛ mo nkɔ mo hu nipa no a mo ni na chi wan ka sɛ mo kɔ busa na asɛm sama ko busa no se ɛda na ya ma ahoda won so dia ma hai obi abɛgye na fe mo ko pa dia bɛn efiri ba no ko amko no won se yesu watu kwai nanso so no bia na ofiri efie ɛba no na bia ba pa na besina chi ba ma Nyankopɔn asama ya no kuro nanso so no on de wonim de yesu na chi Onyankopɔn nim de besini pa bia abrabo achi do amen ebi nso a mokɔ na sɛ mo bana mane ɛsɛ kyerɛkyerɛfo no se ɛdai obesa onya na onna suafo di a obeka nse ba akwa de no nso enti mu ni na chi o fifi nsem Onyankopɔn pese ebe fifi mu yebewu do Onyankopɔn pese ya fifi mu nso ya fifi mu nso yebewu amen mo hwɛ yie na ya nkɔyɛ ho nyansafo bebre o se ya kɔyɛ ho nyansafo bebre mu ni na chi mo nkɔ busa na question we woni mu ayɛ mamo we woni mu ayɛ mamo emu ayɛ ne wɔ fie num ne we de ɔyɛ sign bi a mo follow no ya nya very very careful Christopher yɛn komodi ɛbɛdane dane yɛn adwene nipa bi wɔ hɔ a nsɛm bi ɔmɛka kyerɛkyerɛ yɛn ne nsɛm bi ɛbɛda tia akora no asɔre kwan hɔ yɛ bɛgyae obi bɛka obi ho asɛm bɔne bi paa kyerɛ wɔdamfo ne ne kɔn ne ba ne ho asɛm bɔne bi paa na wɔka kyerɛ wo na apɛn deɛ wopɛ na wateɛ no ne deɛ wopɛ na wateɛ amen asɔrefoɔ mo wɔ ha sei nti yɛsɛ wopa te a ɛbɛka kyerɛ wo ɛnkɛ ɛsɛ nka wɔmbusa ne biribi anaa monko oni information bi ama mo muni na chi ba bi obakɔ bi amna muni na chi mudi ana sɛ muni na chi owura fie ho no na mo owura fie ho emu an de be fie ho na aba enipa eni sɛ o ma wo answer no wo kɔgye answer fi ne nkyɛn enipa eni sɛ o ma wo direction no wo kɔgye asɛm bi afi nanum di na chi a wo ka sɛ tie no ana enya very careful watch sɛ ya ntie onyame ne ya mfa yɛn ho anto Nyankopɔn so a me nuanom heaven ye bɛbɔ nanso ya hwɛ ni ya ebeka achi amen yesi yetie no ebesi Nyankopɔn no se yenya dem bomu nyina ampasa aye no kwere saa sɛ yetie no Onyankopɔn no se yentie no ntra na sɛ ha se ne sɛ primary meaning pa na sɛ Nyankopɔn no se yentie no yaka bia de secondary meaning ene embem bi na de ba ko mo no sɛ unsa nipa no ye betie no na sɛ betimi ebetimi amonkora amane ebetimi ato ti woni amie wɔ no ho na wɔn sɛ Nyankopɔn danse ti na wudi a na danse ndu betimi awu ebetimi ataw amane ebetimi aba wo so na sɛmunti na Nyankopɔn sɛmunti na Mizak na Abednego mo se kan sɛ mo nya na me wofro bia nka mo ensɔre nkoto wɔ mo no wɔn mo ankoto ohunim na sɛmo sɛmuntira ti oru na wɔba na sɛmunti betimi ma wɔnya wɔtae obetimi na wɔn kwankora ato
ene se Nyankopɔn dance ye chi na wudi a edu point bi a wo hwe untimi nyina nemo unu se Nyankopɔn na se mi ni na chi di a otan ba o ohaw ba o aware ba sayi o ebegina o adwuma ba o eka ba o die Nyankopɔn se ya na obeye amen adwuma bi a asɛm bi betumi afiri even external omuti Yesu no a omudi odifo na chi no asɛm betumi afiri abɔnten aba na asɛm betumi afiri internal nso aba asɛm bɔne betumi afiri ba bia aba sɛ ebe woso omo na sɛ omo ne abie wɔ ne ho sɛ na sɛm ye de eti na chi ne bi bia enti na chi Nyankopɔn se ye ni na chi owuo mu o enkwa mu o emfa wo no bra bɔbɛ ye bia emfa wo so obɔbɔ bra padeɛ nanso ne na bra penti na ye tie no ne mu Nyankopɔn se ye ntie no ntina ye tie no a ene enka asɛm ye ho de enka what tell be be trunk what tell be careful amen yes say asɛm ye ho come tell de be because mo hwe matara no bi ne be ka bi a che o ka Bible no wɔ John chapter 10 20 was for the sheep one kan say wa bodam bɔne wɔ ni mu bodani wɔ na mu tie no bodani wɔ na wa fe ebe how ebe disturb Peter na man disturb omo say wa bodam bodani wɔ ɔkɔ baabi ne ɔbaa bi de ne ho nwi bi ɛsɛsa ne ho saa ɔbaa bi na ɔmo ka papa yi pa sɛ wɔyɛ odiifo a ɛnso ɔnyɛ odiifo na nka maame nkɔma no kwa ma ne mɛ no kura maame so ɔyɛ tutu ni ba odwamafo ba sɛ pa na wɔtena pa na sɛ man of God na wɔde ne ho nwi no ɛsɛsa ho Peter na mto anto ɔmo sentidua amen bi so ɔmo nipa ko a wɔyɛ amen ɛnyɛ very careful na Awurade ne yɛsom no ɛnyɛ saa edume bi external by internal problem by okan se mo anweme honam na mo anu moja nkofo anya asore o mu jaye aseme na akwo kekan afede nsem hunu be na akwo afede wa start kekan afede ye fe na akwo bi o akwo nsem hunu be na o kekan na se o mu hunu se o mu di na chi na ngopon na se o mu di na chi o me fe na akwo bi sa afede akwo nsem on kekan afede nsem on kekan na afede enti ase se afede ye nwene honam ne ye ni moja ya no ni moja ye nkwa heaven antu Peter no sentudua he said rather say muntie no enti na mutie no good news ba ko so wo mu pa na se Nyankopɔn na se tie no na wo tie no so de a se na sam ma wo ye mfomoso a emfa wo nsanjim mo hia no nso se na sam ma wo ye mfomoso a emfa wo nsanjim me bekire mo akire mo Onyankopɔn na se tie na wo tie no se na sam ma wo ye mfomoso a yes na sam ma wo ye mfomoso a obekɔ nsanjim na so nkɔ nsanjim na reason is say we dem be church mu mama te ase odifo no ebi kwa no wa church say bibi de say bi kwa awotwa enya hwe say wo so twa wo enya hwe na nipa no na odi akiri no akotwa wo doctor akotwa na wo na ebi a man say ehwa bi a ekoso no ano na bi nipa no wonte ase bi no okọ na later na odifo na won say da bi no awotwa no this and that oh no ensa na awotwa no na bi a honkonkon ka bi a kye no no akwality de wakan ye no saa nipa no woyɛ saa na wawu na wakasa da bi utwa wo ayɛ bɔne tifine kwa mamu ntwa wo bi wo a saa nipa no anka nipa no wonyɛ bɔne nanso okonya Nyankopɔn anim a okonya Nyankopɔn anim Nyankopɔn atemu otena sɛ wɔka sɛ Awurade enipa no odi ne ho adanse akyerɛ sɛ ɔka bibia kyerɛ ma mintie no me de makoma nyinaa di akyerɛ na metie ani na meyɛyɛ Nyankopɔn ka sɛ bɛsɛ kɔ heaven amen obeka sa akyerɛ bi sɛ ɛnyɛ wa wo pɛ na wodi ɛnyɛ wa wo pɛ na wodi akyire na mo wodi Nyankopɔn danse akyi ɛna wo so de nipa na bɛka bia no wo so de bɛka bia obeka na wodi mu bia menyɛ ɛna no so de ɔka yɛ ni na me so menyɛ enti heaven de obɛkɔ mo hia no nso mo ate ase enipa so na ate ase wo de mpaja mo nsan menhwɛ very good na ebia yɛse masturbation ɛyɛ ɛnyɛ ampa ɛnyɛ anasa me sɛ me ka negative nkwa sɛ ɔbaa kora ne bɛɛma ekɔhyiam na sɛ ɔbaa no kora bi a so kɔfi kyire na waka sɛ o da bi nkanyɛ bɔne na wo sɛ da bi ɛntene na nipa bi kɔyɛ saa na saa nipa no bi a ɔyɛ saa na owu ya yɛka ɔka sɛ papa ne sɛ nka nipa na nkɔnyɛ bɔne o nanso sɛ ɛyɛ bɔne wɔ Nyankopɔn anim de a yɛse saa nipa na ɔyɛ saa no wa watie nipa no odiifo no ɔba wi ase Nyankopɔn bi ne ho adanse akyerɛ sɛ tie no wotie na sana akɔyɛ saa wobɛkɔ mo nsɛm de mu ana obenya no yie Onyankopɔn anim ubenya no yie na wo mo enya no yie ba ko ne se wo mo tie no wo mo mfi se bia wo ye wo ni mo dia
ɔka nɔkorɛ ɛna ɔmo tie no ɛna na asɛm bi ma ɔmo fom yɛ ne yɛ ɔmo de ɔmo asɛm nko ɔmo nya no yie bi Onyankopɔn anim because ɔmo antie ne sɛ Onyankopɔn na se tie entie no ɛne sɛ wo fa na sɛ wɔyɛ adeɛ osuo Onyankopɔn ɔkasa yie paa ɛna wo tie no de Onyankopɔn expect o sɛ asɛm bi ɛba wo nkyɛn biara no sɛ efini nkyɛn na ɛba so ne so papa ɔmo fa bɔne ɔmo yifiri mu na wanyi amfiri mu no akɔyɛ deɛ a wɔfa na sɛ ɔde sɛ ɔmo aka na deɛ a ɔmo aka no nso deɛ ɛnso ahyɛ da wɔn sɛ ɔmo tinya kasɛm a ɛnyɛ bi afrɛm enti wo tie ɔmo a fa nyansa tie wɔn wei deɛ fo akoma na tie no mfa nyansa ntie no amen enti ɛne saa nipa no mo ha sɛ asɔrofo mo ha enti sɛ wo tie nipa no sɛ ɔyɛ adeɛ osuo Nyankopɔn ɔbɔ ne ho mmɔden na wo tie no deɛ a sɛ na asɛm bi ma wo fom a ɛmfomsoɔ na wɔwaa ho ɛne wa na abɛsoa ne mo sɛ wo tie no sɛ Nyankopɔn na se tie no na sɛ na asɛm bi ma wo fom deɛ a wo no yie wo Nyankopɔn anim sɛ wɔkɔ abɛka Nyankopɔn sɛ wɔbɛka na temu da sɛ ebio mote ase adeɛ ɛne ntina me draw more attention pa aba Nyankopɔn adanseɛ so anya saa pɛ na sɛ bi kɔ family planning ɛse ɛyɛ but later yɛse dabi nya ɛyɛ possible obi a Nyankopɔn asoma no biara na sɛ wɔka asɛm bi na later otie mu sɛ ɛsɛ asɛm mu nsa ɔbɛsa no wɔn mani pa nyera da ne mo wɔn mu a ebenya saa nsesan no wɔn bɛkɔ heaven wɔn mo di kan so tie no mu asɛm wɔn fa no sɛ wɔyɛ nyame nipa Nyankopɔn sɛ ntie na adeɛ nyina na me tie no deɛ wɔn nyera ne mmom ɛsɛ sɛ wotie no sɛ ɔka nɔkorɛ ne mo nyɛ sɛ Nyankopɔn sɛ tie no ntina wotie no ne mo ɔka nɔkorɛ onim Bible mu ɔkyerɛkyerɛ Bible ase kama ɛna wode tie no ɛna wo fom yɛ wɔ n'asɛm bi ho dia asɛm ɔka yɛ na wokɔ fom wɔ ho ɛneɛ Nyankopɔn expect sɛ asɛm bi a efi ɛpono so ba biara no a ɛnyɛ authoritative message na ɛba biara no deɛ asɛm no deɛ wɔɔka no sɔne so papa ɛwɔ mu fa bɔne ɛwɔ mu nso yɛ dɛ bɛyi yisi nkyɛn ɛwɔ anyi yɛn si nkyɛn deɛ a wabɛsoa amen ɛnkyɛn ne yɛbɛbɔ mpayɛ asɔrefoɔ mo ha sɛ Nyankopɔn siesie mu momfa suro nti Nyankopɔn deɛ mentwe mo ade ɛde so nyinaa ne sɛ momiantie Nyankopɔn kɛseɛ no ansa na biribi aba Nyankopɔn na aka nti na meyɛ deɛ meyɛ no anyɛ saa Nyankopɔn ka biribi a mama Nyankopɔn ɛnkasa o wedeɛ sɛ Nyankopɔn ka biribi na sɛ Nyankopɔn aka owuo na wobɛwuo ɛnome na ɛbɛba wo soɔ amen asɔre yɛbɛsɔre bɔ mpaeɛ o a good news and also a bad news. Na nyɛ sɛ Nyankopɔn adanseɛ wodi akyire a onyira da. Adanseɛ onyira da. Ne mmom sɛ wotie nipa no na wotie na sɛ n'asɛm ɛɛdɛ ɔkasa wotie no ne dɛ ɛne asɛm no ɛne tie bi ɛwɔ mu na wode tie di a bibia ba mu a ɛne Nyankopɔn no bɛdi ne sɛ wotie no no sɛ wofa no no a no wofa ne sɛ ɔde sɛ wɔn mo aka no wofa ne sɛ ɔde sɛ wɔn mo aka no nso de a ɔɛspɛdo sɛ na ɛsɛ wɔn nso woyɛ ɛna wɔanyɛ wansɔne so de a asɛm bɛto ne mo sɛ wofa no sɛ me nipa a mayi no ɛna mate ne ho ɛna mede asɛm bi ama no sɛ deɛ wɔbɛka biara tie ɛna wodi madanse akyi di a yɛse yɛbɛba biara no ɛmu nka wo sɛm mu da biara da amen momyɛ nsɔre Nyankopɔn yɛma asɛm no ɛnwura yɛ mu momyɛ nwura asɛm no ho awia ne anadwo asɛm no ho dɛ ɛntena yɛ mu ne mo ɛho dɛ ɛho anigyeɛ ɛho biribiara no deɛ ɛyɛ secondary matter ne mo deɛ primary meaning ne sɛ yɛtie asɛm no Nyankopɔn sɛ yɛntie nti na yɛtie wode saa nante a wonyera da womfeli da na abɛkɔ akɔduru awieyɛ ne sɛ wɔmfa saa nante na awɔ nipa no wɔyɛ obuadeɛ ɔpɛ nipa ɛne yɛ secondary matter Awurade hu yɛ mmɔbɔ ɛwɔ Yesu din mu amen ɛnsi etiri ase asafo Awurade wasɛm yɛ nokorɛ da biara wo ne yɛda a wansa na yɛtumi atena ase wo ne korɛ tim hɔ da biara Awurade hu yɛ mmɔbɔ na yɛtie wasɛm a Awurade yɛntie ne sɛ ɛyɛ wasɛm nti na yɛtie ne deɛ nipa na wɔkasa kyerɛ na abrabɔ anaa ne duɔ nko ne mo Awurade wo si yɛntie no nti na yɛtie no owura ma asɛm ni yɛ ntena hyira asɛm so ma yɛ na ɛnyɛ nkwa asɛm ma yɛ da biara yɛda wɔ ase wɔ Yesu din mu amen